ye brade Nyankopon se no ameka kwa bi se o legend den wo de sabra Facebook page nso na be hwa de abra na ya ade to so na ye maame ba ko bi pa wanye mfinhia no be se duonum 954 years ye maame si ne dwetire nyina hye na wose wo hwemu ababi a edan no anase shop ba ko a eja no omususu se efiri wo ehye no ufri sa shop na no aduru maame a wanya mfinhia be se duonum 954 years yi na tese ye friend maame donko ne shop o na waduro maame ne na dua mpanifo bia mu be se do hwere mienu ede ma dwadifo bia omo shops no be se aduonum 954 ahye ne se obetima ba no ba ba hwehwe ma hwe maame ne se bi oba ba se bia sa plaxes a woton na afei enuoma ye de yensamena no anu bi na maame ne tunton o oba ye eja dani nyina mu maame ne se bia nko hwe se bia ka pin kura ne nsa beka maame ne so aye biara ne nsa nka aba ne se no wo se efie gya dum tese ne dwetire bese wakwakopa wade ba beton ne o manyina bro ode hwe bro Facebook page nso na behwe nipa dom enipa dodo bese aduonum 954 mu shops ahye na KM mpeni so ya makwa mu mra ba se mbenya bibia afa mamne sese bia mo so akra oba ye wanya bia afa akwakwa ya bro semti muma yentie maame no abra wone Ibrahim Abubakari abi edi nkuma na duai se de o kan edemaye kese man fat nanti sika kwa ma dwama so se be fa sika be 150 million na da me ne me ba ni sika ya me ebo a me kura se na ja obi ne ma amaje me diska no ko bank ko ma no eti me de kakra na aba so na obi so ne ma obi so sika wo mu a me be kan ele so e kete na bia ko tua ne ka so ti ma me ne se Ghana sika da 150 million so hu ne nyina wo se ase de ade ni ba boom sima be se dresse nipa obi anwane wo de bra be hwe ma me donko 150 million oko fiscal we wo he oban kura pin kura ma mi se ne nsan ka na ma me yesi ayi soto no a eja no hye ase afiri wo no mo no na manfo be keka se na wo mu enu aduane wo ho na sa na na tie agrofo gyanwa sa ya nu aduane ho na nu aduane wa obi process obi di aka wo na yese mo nu aduane wa ya nipa nyina ye nyina fa de wa ho na nu aduane to ena me de liquid soap ani nku ena nku no pra na siwe wei wose nku na siwe wose aduane omo nu aduane bia wo soro hwe maame abrewa pa na emfie aduonum 9 be Facebook page no so maame kasa crazy so wose na da bi enya no krase na aduane na omo no a opani ba ko efon se Emmanuel Yaboa wono so saa wo baaye no wose wamfa hwe na pani ne se de ase de enya si abrabo na gise bia Nyankopon na dom na o hyase biem mo nyina de Yelusi ni nyina memeto ahoma ne sapone Roberts ne adenti Yelusi ni nyina for now de yenim de ye for now ye gusu a ye check wono ma hwe me ankasa na me woshika ewo hono enti ne yi hono ma bet 500 pen na me hu ye 500 cedis ena me hu de aka ne de ye humu bia enti ansa ne ye ben baabi eja ne woni enti ye hono de bibia e wo bia obia de ahye nya nipa ba ko obia de ahye oh scam Lucy de 60,000 plus ko bibia e wo mbia ahye o se 600 million 600 million woma odi option for the me doubt on the but anyway 600 million wo ho de no ase na ka 500 ni adia na they say adansi for wo hene adansi for wo hene say sika say ene call ye ni adia you can yente brad so ba ne say bi nemu so enti wadaro mo de bra be hwe bi ye nipa be dom ene adia wo se no ma ne bo nyina value no ma ne bo ne ma na oton nyina bo 600 million ase djurebe prati Nyankopon na yesane yewura dufo adai ebo nkomo ai managing director o misisika wa jenye sika toa penisi prempren de ne o matum ai Kejetia Dubai market na abai no o matum na nsa entinu kwa so obi aba ho se o ba bedidwa ye betum 3 days enen no ye bie ye kan se be bie no 12 ampa ye bie because enra no tamas emisi na ebi mu kofi ebi mu so kra dia yam hihye kofi osuo so beba ho nti enen ye se ball 12 na momra ebi behwe se ankan wa na ebi ansu afa baabi aha ebi apapa na enra no nsa de nti ebi ama mo behwe a 2 o'clock abo ya won se ye dum dem ja no ye bepam obi ama na ko obi ahwe wi aha wo mo aka mo dodo na na de efri na no kwa wie ya mehia wom ne wo makasa
every ne kwa ya no be din komo a nkosi tamwa engineers no ebehwe system no asiesie amaye bedwane de every ne nkosi dwada no pa no yemi eduane fo no ye ne wo mo ye nhyehyɛ se na be eduane no enkɔsɛ because eduane de utum nenu nena sana se wa ma ne ho kwan a ebesɛ nti ye ne wo be nhyehyɛ se na be wo betu abeyi ne ma no edi akofie ne namfo no se ye suffrages na ma wom e ma ne si so se na be ya ebe frizi wo nam no nkɔsɛ wo ton toast ne ma no ye ne wo mo hwɛ se anopa na obakra wa beyi ne ma no edi akofie akɔton se ne obi ani dwa wa for the next 3 days ejuada na ye bie ebedu samre na ya siesie dwanu mu niema ese ye de to akwan mu nyina na ya hyehye ni nyina baby I honor say ne de no be take some time nji na pese ehia wo ne ye ne wo mo e kasa no mu nya botre ma ye ana miyanka me bia ma ne wakan se beba enti uba ne mu kanta no so se de mperifo gidie pa se wonu matu yi Kejetia market num ye omguso eye hwehwemu ne ade a ese de adekode porte nam so e ma sa eja wei eto Kejetia Dubai market num no sese no nya de o mahu adekoro nti omguso ye hwehwemu yakopon ya dom no mu wi a do beka no ye nso betimi aba abebo mu nti no enko eni kwa me aba ni se no ye mi se eja hye ba bia amota ebu dan we mbebu ni nyina humu ana esuro no mbe dwire gu ana mbe ndai ade no ahye o enye omo na esi ye ntino omo ye careless about it no omo tirimo timo sum they are very wicked hwe wo de behwe uba mame we ye mame no hye suro ne fom tuntum no oboduku wan fa hwe wa dwodwomu adwodwomu a wan fa ne de na obefa eno ye Ibrahim Abubakari amane bo eno no Free Kejetia nsɛm no so ne afansam foforo ento aso na adehye bi wɔn ma so de party petition akopie mu wɔ man Ghana mmarahyɛ badwafiem wɔn yɛ nipa mako empim do 14,000 na saa adehye yi wɔn kyerɛ sɛ wɔn ne Cocoa Board adwumayɛfoɔ no ɛna kane bi na wɔn ne adwumakuo ne adwuma na wɔn ma hunu de efiri soro ba bɛte bayira ho wɔn so de ya nipa